Abuafonum enenso masan hia munua ne mo bibia ose bonsu safo kantanka ya dodo no a enim mese me de teacher kantanka adesua na yesua nti edin teacher de ya de bata ho a nje se o kire nema ama nkrofo nso asua nema nti teacher no a ene kro we eji na otwe bia ye bibi foforo na na otwe ya simu yi no ma bi sisi ewo Asante mem nti ya nka no ho asem bia yire se yenti wiase bi ene se ede na esisi ya sese e kan eho bibi ye behwe a Asante hene ewo ho na engrisi broni a oye ohin kese ewo engrisi ya friend king Charles otoso miensa oto ne nsa frɛ Asante hene ose tutu ya otoso mienu se omra no matanachi na ongusu anjire na manfo di ka no o ma me firi mu no eye abruchire hima Queen Elizabeth ofi mu no ya ne ba ya oni Charles ona esese osi nanan abruchire de omo no ahyehye ato ho se o ma me ana o papa a odi ade na ofiri mu a ne ba pani na odi na de enti sa pepepe na ya hyehye no ndi ne ma me no wuye no omo de no kire ma osuaye baako edikan se onna obedi ne ma me ade ma ofiase eye ade bi esese ohene ye de no ma hyere nsa odi ne hene na odi ne hene no kopem ba bia na esese afede o hyemu kra se afede ampa ono aba se ono obedi hene no osuai na etoso mienu enti yen ya ha no de mpempi akonwa no to a ye enipa no a na odi hene no ene dot ye wi a na afi yakosre mo amopa akonwa no makosre ohema na nkonwasofo ana mpanimfo kronu mpanimfo omonso ya hemfo no omonso de omo ano atoso omu de ne de omo ahye da ho se ohena na ohema ateso no ne ba pani no ena ye kyerɛkyerɛ no ne se ono na ne maame ni wa na papa di wa ono obedi ade kane no nanka ye wubi frɛ na abakuma hene ne kyerɛ se ye tete no ama ohene ni wa ona obeba na nsɛmpi sisi ohene no kura enya nwu ya na je se abakuma hene no otwan a obi kura otimi so wabre nti se ne obedi na de no kontema yi ono ba sa no ma we ni masisi nti yetwa abakuma hene num ohene Asante hene bi bae na otwa mu se da bi efiri na ko de yempre wa obenya no wanya nye se abakuma hene bia na ye tete na mana bedi hene boni ana o mudi ndi yo English mamu de eno de edaso ho abakuma hene no wona obedi ne maame ana ne papa de se ye hwe Asante a o twero Asante no a Asante no a se ante ade a ye de twero no makoma konsia ye ba English a saa na no so etie English nge ise English and you go say we nsia wonum abakuma hene no na obaba abedi o maame ana opapa de ye hwe nsaye nso a wonum nso Asante hene swai mprenu na edika na odi mpompo nso eswai ewo kumase na himfie oswai wi a ena bi betombe na be de otwe
na wasan akosua biem de to so mienu esua eno efa ne se osua kire santema kire se sika akọ sikadwa kofi no ya santeman sunsum nyina hye mu no eno na osua osua kire enti na kire se mienu no yeba english fo no nso a omo nso mienu saa da ne maame firi mu a na kakra beto so a yede oman ne hye ne nsa no osua ye na afi de osan abosome bebro be kwa abosome be se nwotwe enso o hye to ho se no na obey swai kese no ene toso mienu nti mienu yeba ayi a osande hene yede ne si abanwa so ana sikadwa so omo nso de no omo de ne tena akonwa bi so na akonwa yede ne tena so no omo wo ebo bi ya ye frɛ no stone of destiny eno nso omo de hye akonwa na se ye se obia de no oye nsenkyerɛni bi ɛwɔ ho ya kire se enya de korokora no a nsenkyerɛni na esi ndi se yede osande hene etena sikadwa so na yede yi english hene enso atena akonwa ebo ya efiri titititi ya yede ato ho se tumi bi wo mu yede hye akonwa na se eno nso eno no nso tena so osande hene ehye batakari kase na batakari no a osande hene ehye ede kire se wafa akotade ahya obedi asante anim ekwan bia so kire se edu eyi a eko a ono obedi eyi asante man anim no ya atare bi wo ho frɛ no batakari kase nsebe nkwa na ede aye saa we no ya na sika akọ so bobo ba bi de na uba broni ne de no so ono nso de na ohye ono nso wo bibi a ohye a nga omukuro mo omka twi ya ngomba kasa omo nso batakari kase no bi no eno nso columbium sindonis ana ye frɛ no columbium sindonis so ohye kasa na abohu se efi latin mu ana italy for kasa titititi kasa mu ena nefiri ndi we batakari kase we wo columbium sindonis ndi adekro ya osawia ne osande hene swaya wie no ne nhimfo ya omohye na se akese no nso besu akire no na man hene esu akire no na ayi sanso na english omo nso osawia ne nkrofo nso su akire no yehunu yehwe sini no yehunu sa ade no ewum na your friend saying emra oto ne nsa frɛ osande hene no eno ma bi esisi ho ya nkrofo besi ne ya na omo pese omo hu se ene de ade ebinim kura nimu a na omo pese omo ade omo adwene eka ebi ni se yehu se osande hene ene english hene no eye Kinshas autoso mienza no Asia ye no na edapoti bi na ohene no English hene no to nsa efre no ofre wiasefo pi eka ho nanso oyi dabisi wo se sada we de me no sante hene nko na Asia ama eba English fo no wo mo nkrata kese nyina animu ye friend no front page na omo de tutoye na emra na osande hene ene english hene no edi nkomo no ehun se na obi kura kineye osande hene sha kineye na se ana odi si no so odi kineye si no so no omo ati ya se na da na demo na nanso ye di kineye si obi so wo demo demo de senga demo yo eye account for amamra ni titiru sande for amamra ne de
ya hyehyɛ ye sɛde nyame pɛ no ɛna wahyehyɛ no wahyehyɛ ne sɛ ɔno nyankompɔ tudua mpɔ kwa me ɔbɔ soro bɔ asase no wɔde tumi bi ama nyemfo ama ɔse ɔno nyankopɔ no gra no onhunu ɔhena pampam onyame nhunu ɔhena pampam nti ba bia ɔhene ɛwɔ bia ne kyiniye esi ne so kyiniye ɛyɛ ade a ehia paa wahene mu sanka ɛbɛyɛ kura nka ɔtika mu no kura sanka obi kura kyiniye ɛsaka no na esi ɔhene so na ɛyɛ ɛnoma bi nti no na bibi ɛyɛ mane nwie pɛyenti na yɛtwitwa so na ɔwɔdɛ de a ɛne ne kwan no sɛ kyiniye si no so na nka bɛyɛ kura nka ɔhene wada kura no na nka kwablane ekura kyiniye esi no so kosi sɛ ɔbɛda nyane ɛnso ɛnoma no bi wɔ hɔ a yɛyi afiri mu nti ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔkɔɔ hɔ na ɔne King Charles edi nkɔmmɔ na ɛyɛ dɛm no nso kyiniye esi no so ɛwie saa mmerɛ no yɛhu sɛ ofira kente ɔkɔdi ahene ɛwɔ hɔ ade a ɔkɔyɛ so ɔkɔ akɔyɛ na yɛ ahenie ɛna ɔkɔda na die kyiniye ntoma ne fira no na efra no baanu so a emia ebinom ɛpepere wɔn ho ɛkɔmaa ne din bi ya ɛnte saa ya wɔn se soyɔnko a ɔtaa da bi ntoma no soyɔnko ɔtaa no ɛwɔ hɔ nanso nyɛ no ɛna ofira yɛ ntoma ofira yɛ efra no baanu so a emia ntoma fufuo sɛ yehu sɛ mfoni bi na etwa gu na ayi mfoni a na etwa gu no na ɔsadehene nka mpempi ɔhene yɛ ɔsere ɔnwenwe nso we die otimu sɛ ɔsere kɛse paa ɛne sɛ ɔnom a ɔmo kɔ bie ɔmo bɛn hɔ ɔmo teeɛ ɛdeɛ ɔmo se ayi Charles no ɛyɛ King Charles no na ayɛ sɛ agodie bi na no ne ɔhene edie ɛma ɔkae ɔhene sɛ ɔno ne maame te ase no ka kyerɛ ne sɛ ayi yɛfrɛ ne sɛ kyiniye no a yɛfrɛ ne sɛ ɔsandehene senior ɛka sɛ senior agye sɛ nuapani nti no sɛ ɛwɔ mu na sɛ biribi ɛwɔ hɔ a obetumi akɔbusa sɛbe ɔsandehene ama ɔno ne no akyɛ adwendwen abobo ɛho nti ɛno a ɔsandehene ɛteɛ no sɛ ne yɛdan fofo yɛ busua ɛnyɛ busua ketewa ɛna ɛde saa sɛreɛ no ɛbaeɛ na obi a sɛbe anya do English broni ne maame aka kyerɛ ne sɛ mfa ɔsandehene fa no sɛ unua pani ɛhyɛ sɛ animonyam hyɛ kɛseɛ paa ɛna esie no nea esi yɛ ɔhene kɔɔ a obeduru yɛ sɛ de esi hyia no kwan a anigye so fɛfɛfɛfɛ saa da no nsuo brane bi tɔɔe sɛ nye nsuo tɔɔe koraa nke dɔm a ebepie kurom no nka entimi nso ano ɛno akyi no adeɛ nso san adeɛ nso ɛsan nso ka ho ama nipa firi kurom ne nyinaa akyi no ɛdɔm a na wɔ kurom na ehu deɛ sɛbe zongofoɔ ɛyɛyɛ ɔmo kyerɛ ɔdɔ ɛma no kɔsi sɛ ɔte santema mu a ɛna woka santema ho ɔmo kyerɛ bibia ma no kɔsi saa ɛnɔma sika ɔmo de wura mu ɛyɛ ntare ɛhyɛ ɛtena apɔnkɔ so ɔsandehene ɛka ɛkorɔ no na apɔnkɔ edi ho na ɔmo yɛ ho anom ɛyɛ zongofoɔ yɛpie sukuufoɔ ebedi mu paa ɛyɛ adeɛ yehu Kumasi Academy yehu Asante man sɛ for yehu Afiekobi friends Wanyako for na ne kɛseɛ paa sukuu bi friend Islamic senior high iduru abrepɔ no na kyerɛ sɛ biti saa sukuu no ɔmo dɔɔso paa ɛso ɔmo yɛ bɛyɛ mpem nsia ndi sukuu a ɔmo yɛ mpem nsia deɛ em sɛ ofa abibima mu ha no mu a
suku a enipa dɔso wɔ mu paa baako ɛno nkwadaa yi edi akyire paa enigye so de nante firi baabi a ɔmo suku yi wɔ yi edi akyire ba manhyia ma de ba san a ɔmo ma ɔmo san akɔ ɔdɔ mu paa ɛna na Ghana fo hu sɛ de fra English hene efrɛ Asante no frɛ no ɛma sɛbe Ghana man ne abibi man nyinaa Asante ɛna da so nanso Ghana ɛne abibi man nyinaa na ɔkɔgyina hɔ ɛma si ɛbɛhwɛ a ɔbɛhu sɛ ɛda di pefe nso saa sɛ kura ɔkɔɛ no ɔkɔma Asante ɛna da so nanso Ghana ɛne abibi man nyinaa na ɔkɔma sɛ anigye no ebi wɔ Ghana ni babia akoma mu nti na ɛno no yɛde no nso ɛbɛkonkɔ ha yo nuanom baako a ɛka ho nso a enikwasi gya no mu ɛne frankaa ya pie aburukyire hɔ no nanka nkrɔfoɔ hwehwɛ sɛ Ghana frankaa ɛnanka yɛde bɛkɔ ana ɛbɛpie hɔ enso angoba no saa ama no saa kyerɛ sɛ Asante ine ko gyina hɔ ɛma Ghana ɛne abibi man na Asante nso ɛwɔ ne frankaa no ɛyɛ akokɔ sadeɛ anase awerewa ɛna ahamono anase apobire ɛna tuntum anase bibire na ne nyinaa wɔ ase ahamono no ana apobire no egyina hɔ ma kwaya yɛtimu yi ɛna awerewa no ana akokɔ sadeɛ no enso gyina hɔ ma agudie a ɛwɔ yasase mu sika akɔ titiro ɛna tuntum no egyina hɔ ɛma nananom nkonwa tuntum Asanteman tikyire beye mu no ɛna nananom de wɔn nkonwa tuntum nyinaa bebɔ mu ɛhyi no ɛbɔ mu ɛde yɛ sɛbe bibi ma egyina hɔ ma sɛ eduro bi a ɛka yɛ bɔ mu ma nananom ɛka bi tafre nti saa de no tuntum no ɛwɔ no ɛna egyina hɔ ma no na frankaa no enyini kyɛn Ghana de frankaa no 1935 ya yɛka sɛ Asante a na Buroni so agu no na ensamra no ɛna ɔmo yɛ saa we no na ɔmo da na die no enipa ekohyia yɛ Santeman mu ekotie sɛ de esi da frankaa na di no enipa 48,000 onum ɛtwerɛto hɔ sɛ enipa epie frankaa no nko a yɛkɔkyerɛ mu akyerɛ Santeman no nipa epie hɔ no enti enye frankaa enra frankaa enyini kyɛ Ghana na enyini kyɛ Ghana frankaa nso asekyerɛ ne sɛ na Asante ɛda ne man na abrɔfo no ebu Santeman no na wɔn san bu ɔman baako a yɛfrɛ no Gold Coast no ɛno ɛna yɛnka hu sɛ emra Asante kɔka Gold Coast no 1946 no na yenya independent anafa ahodie no 1957 no saa mre no a 1953 Obroni to ne nsa efrɛ Asante Kingdom ana Asanteman ɛma Osande yene saa mre no ɔma Kumawu hene Nana Otuo Champon ɛne Wanchi hene ɛna ekosi nanan enti hwɛ sɛ yeyi Kumawu hene ne asan yi Wanchi hene ya ono mo a wo mu pensam keka sɛ wo kɔka Asante ho a ye de wa yakoa no hwan na de obi yakoa obesoma no sɛ kwesima nan ɛwɔ English abrojire enti wo mo ekeka sansam no mo nsua bibi mfiri mu sɛ
bibia ni ho sa wo ka Asante man ho a wo ka ho kasa e frɛ no esom no enkyere se wabɔ kahire esogya ana se wo ko wo fufuo eye ka wo ka ho no ne ade a enoma a ese wo ye de boa wo man no ene e frɛ no so ha na se de ye kan na se da ena de da onu mu a omunya adaje etena Bombonzo TV ho ehwɛ na onu mu enso ekoton ma omu epiepia so ema omu enuanom ne omu adofo no nso enya bie na empembi no hwɛ wi a na no ma ya chọchọrọ no ebrofum yesi subscribe na jire se fa wonsa bobi bi so ewo ho ma empempi no ebeto mu ana aba ho ena yesi share no jire se pia so na nko obi fufuro ena comment no ana comment no e kire se wo bibi ka se bia enipa no ade a wo hwɛ ye no wani agye ho ana friends wo bibi ka ewo ho nso aka na daache ye bibi nso a eno nso ye de ahyem nti aseda kese na mede ma Bombonzo TV ahwefo da mo ase yakronto